mama kwa baba Kingston Jamaica. Baby ani je mapawo esa ne colors ahuru atwa ye ho ahyienti. Mama nka Nadine ho asem kakra nkyerɛ wo. No ya bayo kuma bia ne da yo so ne se obeye nipa kese wo dwum to adwuma mu. Bra na onyi wo Kingston no. Na nije reggae nyuntufo ti se Bob Marley ni Peter Tosh ho. No fina kuma mu nyina atu omonyom no. Nadi awofo hu se dwum to ma na nije pa. Nti omu hye ni nkran se omo ne ho modin wo dwum to adwuma mu. Nenso na fom so bedu ne botai ho. Nenso na di hia ansam de DP. Ebi ni wo hia ne adwemu na ye. Ebri bi wo ho a na di ya be mabu. Nenso wampene so obema ne botai ayela. Oto nyumo efa o hawa horua ne mpotamufo hia ho asem ewo kronimu. Afe ho kwan kese bibie ma na di. Obi a wagidin wodwonto omu hu no no man contract kese bi ne jom ne kan ni kromu hofo nyina akoma afedie no obi a pese ohwe ne susua no nenso na di remfi baby a ofi enti wodi nimdia wanya wodwonto no beboa mabua wo ho ohye obi ankran se bibia wonimu ye no o momomodin no nyere no ho nye Say de butai bi si ye ni so ne yire ye hudu ho a ebetimi de ye du baabia ye pese ye kodu enti e ma obi e mu wa ba mu se woda ye so ne ye kese ye dodo enti wuntimi no ho na di asem no ma ye hu se so bi pese odu ne butai ho a se wo ye dwumaden o si ne bo no de na ho odi nyina ye kosuku kogwanim ne hu se nia wodi asi wani so no ebetimi de wakọ baabi a wonna nwe hu da se wo bedu ho wagwa madofo yesremo se mo like na mo subscribe ye wo ye YouTube channel ho at the D story